Eyi ebeye adesua etwato ewo eye akamfo Kasakoa adesua no eho ni nyina ne se yebesa dan yeni akọ akasamra kakra na yakọ akọhwe kasamra kakra na chiri yasanso atoa eye yamane ne yamamre no eso awie medinde nana emisa eyima haye len siachi kaise dwumedi obe follow yen ewo YouTube len siachi suano ese nkatomode anase brackets emu na twi no aba oko Facebook a eye len twi oko TikTok a len siachi mimfoni kura na edaho na wa follow yen videos no bomode aso be ma foforo so ensa akambi medini nana emisa eyima haye len siachi ene no ye toa eye Kasakoa ahoro bi ne nkyirase no eso mema ahoro anan ene na ye di dwumedi na efa Kasakoa ho no abawi ebia wo beti biwa na eye adesua de foforo bi na Kasakoa abefre mu mema obe ansana mede adesua na ma se ne da me ye no anoba sei warentena ho emma agro ingu ansana wehia nasa anoba ose orentena ho ma agro ingu ansana wehia nasa naso ni edikan a mede ma eye enkase na tese ade no enya de kra ebia enkwan bi ana aduan bi wode won sabo mu ka wano apɛ wo se aduan enkase na kyese enya de kra ne etoso abien eye atɔ wano na kyese eno no so ayeye amawo eno eye atɔ wano ebia wakɔ akoto se obi afiri eyi eye onanka eyu ana otwe osi ko atɔ wano ne na kyese ayeye ede amawo ne etoso abiesa mede mawo eye nani atra ne nton yi ekyese omu ade nani atra ne nton ne etwa to a mede mawo eye origidama etu sare ekyese ehia ne buruburu kyese ehia no ankasa ohia no adokro no origidama etu sare ohia adokro no ehia ne buruburu awie medinde nana emisa eyima haye len sua twi obeso na edin komo a aja na wahwe video no onsa ebeka ye number aya na ewo ho na wafre obese ye nkyere wade obese wanote obese okwadare ewutwi kasa ni mu a ofre ye ya ye no bedin komo mede ubesi ha makraw